Asama me ni me aba. Eba baby sama. Mesrel enye abufu. Eye no kure bi na ye pese yeti. Ene se me call me sofu bi ho. Me call ye no. Ebeto mu se wedi bone kasie bi. Enu nti na ama ohaw ene abebrese eba ye so no. Ama ya wo nti ena niema bebre wa wuni ya wari ya enye ye nyina se bone efri ho sa intimacy no kwe wo mbia no ka kye ajewa woni asantua hona chem san kwasa simi se mon kan kire me sa so mo ka che mo dwene ho na mo ni panyi bi susu sa simi ho sa mo de batu manim timu fem ba se mo bedi matem woni se nyame nipa na wo kaseti ane sa no nyame mi ja metia me ya aboa bi ba na me ye sebe me ye wo ba me de me nyi nipa papa ye ni bresem ne ye ka no boni be na medie se munya ye sa munya ye mo sia me de mba wiase mo ti me bedi matem sa mo sofo se me madi boni madi boni sofo no nua ne me sofo ne me ba no woni me fa asofo na aguo amokwa sofo wodi ne nkwam se ebedi matem ana wodi ne mpa bo ebeka se atia me kan no kro no na ye ho ntoye ne da ye wo ye no me ma me de maba wiase amenya boni ntia muda mahwe mafi mbofra blem abem ni wuye me an da me so mahwe amani afia bo wo ba ama me na me se nkwa no boni na me de yojewa munum nya samwa enti ase bre na ye bre na wase enti kye ase ye eno ne ye pe se ma hwe a me ye mo me bia so mukuru so mu be de so foti ena so fo ba identity ye eba wo aba busuam anai wini na yaw wosi na yaw alanya busafa uri o Kwadwo so na so da tusika pe no ko bia atimi fo bi ba wati papa pele me kasa ntia ye kunu eye kan no kwa ne ho ntoye mini to bia kan wonka makuni ba sha ho epa ma ba fa me ho enya hwe ba ne be na ma ye minya ba ifo minku nipa aje mini se me ya aya no ya minya ye na no ya na di kun ya maame ano ya wano ya na di kun ya maame o maame wanya me na me ye ni bie mu mo ba ye me na ma hwe nkura yi sa na nkura yi eda beduri ne hwe mo bra abode wadi ne ba gadola ba ye gadola wadi ne tuwa se me tu coach bi o coach ayi baya minik ana de to no akwai huwa na da se coach so eguru to ne eguru obi anim jeni mani gadola wasu ne ba him ensachirenti mentine nka so awuo so nwuya minim ana gumi so on kwasa ne yamba ye na mu de nya kula samu hweme monka ma bopo se mu hweme enu ti na mo ko fa bibi sei se na be ya mo sei ana mafu mu nti mu hweme sama hwe ya se me se di mata ma bia so mu kuru so se mu nim nyansa papa na ajama for ma jama bi ma kuna de wo ye jatra na de wo ye sorry o kafra akwa hwefo bi ma asa wo di wo ho atem o su je be sunia me fa se kwan on kan se kwan Nigeria ni biba musa mo ko no ena de ma fa de ma fa ana ma esa na wo ma akonfo su di aba kanu kwa na ho to sa no mie no na aba mpala yo se ni aba mpala tie ada papa de munni so an kan ko ni bi o be no tie ko de so an kan ko ni bi o be yo ai